Asantemaso TV. Yes, so musompa. Yema ahefo Akua baba Asantemaso TV so. Ene eda kese ewo Ejura Sekyere. Ni nyina ne se ene na bema OSEI HWEDIE otoso mienu. Ejuramanhene Ejuramanhemaa nana Tiwaah otoso mienu. Ai trase ede wan fa hye kese no ahye so. Na ohwe ne edomo abepiem wo ha na esiwani se oka kire. They say, Medie ni tiri, any pompons when you say, Ejuraman and Kabom, na empuntu beba, if in Kabom, and Koso beba, if in Kabom. It is said that now OSEI HWEDIE and say, Bemo OSEI HWEDIE and say, Yan Kabom, na Ejuraman, and Fanato apa infra, Sana Fashe Trino, or Diatuo. Na Absia, ye jitri, near Jitrada, near Patakasiasi. Na fi akohwe ekoso amamre ene amane yahodwa ekoso no ya fani nyina bi ne de abrɛw empanisi ya hwekom emietrimpo yenwura apatakasi ase na yemfa ensanumrɛw amansanfofo bema ba ko pɛ midin de me fansie dane oboba sempremu mi na wudi dwumadi ho chiame yenwura apatakasi ase ne hwede ekoso
Zio. Afibia so ani akane ahye me onyam. Zio. Zafie si mo Ejura yene se. Zio. Opempunto ade nkoso wo Ejuramanhene. Zio. Yebe kan yense ase. Zio. Ati yense freti tru. Ade nintini. Zio. Freti chichiri ba chinye. Zio. Asem obi ade kan eba. Zio. Obi na musoro. Zio. Obi amra. Zio. Ane kwasu yem. Zio. Me ntati kaboni bia. Zio. Ofodi batatwena mo. Zio. Yense mo madaruma. Zio. Otori nkoso ne yepe. Zio. Ejura tu fo ne kwaso. Zio. Beni fo kwaso. Zio. Ejura da se ben kwaso. Zio. Beni fo kwaso. Zio. Ejura yene kwaso. Zio. Beni fo kwaso. Zio. Ana epem punto de se Ejuramanhema. Zio. Yesemo. Obi kan se ase mai. Zio. Nyanya fa hye. Ejura ibonya. Zio. Yesemo madaruma. Zio. Abodi bia to se hye wo ya. Zio. Ne kwa edufra. Zio. Ne sama mo. Zio. Ni baboni ne de kan ko. Zio. Ni ma de ka se se ye. Zio. Ne pema Ejuramanhema ni onyama ba. Zio. Odi fa kwa mbani so. Zio. Amani kwa se ka hye. Obi entonsa ehye bu se fo. Zio. Wani kwa chima e pia. Zio. Wona kasa that's yemu. Abusafo sɛdeɛ anim no afahyɛ ne kɔ soɔ no nananom atrankonwa firi amanɔne ebi firi asante ebi baabi bebree ɛna aba bɛpie mu wɔ dwabɔ ase na yɛn nananom bi ɛhwɛ nkɔmɔ na ansa na no mpanin sɛ ananso ofie mu sɛ deɛ ɔnye ntentan nananom ha deɛ mimɔ ne diri na mɔ no abɔ ne diri ne dibrɛ na afei wakyerɛ sɛ ntia wɔ ha na ne yɛ mɔ akɔ aba asantema so tv so gye so oburu nana wodini ne wodibrɛ Adaroma, your friend and not a day Marco. Concord Hene. Me and I'm sorry about for a doing Jasua. I will do. Nana and a fresh by that fresh, who is say? Oh, Adaroma, Sabi. Nana was I had here, Ejurahene. Afibia, yes, I fashion. Ah, yeah, young crab, a man, yeah, come on. Me kura da to so be prebe na ya mababi ni eti ne sei aye krabe he igabo kase nipa wa ha papa ah ye o mabakwase mu esa asa bi ebura o mu na na twato ho sei afeso a o mu ye o mu bayre afa hye ebiem e de ko agya nan so eti ene afe no eda na ene ene ye di eti basa sebi ototo ne nsafra nananom ene ahoho ne mpanimfo fira ban mu ne ade beta na chi embo ye sa afahye ene ne ye nyina ye hia ha ye wo hai ye sa o mu nananom twato ho ene odi su nana bibi basa ya le show nkran se wo so wo be bia na se ene de hede ni wadwum sa oh Adaroma basa ya efe ya na thanks sebi ebru mi kura me so me hweso no ewo mu a na afeso o ma no so yenso yetumi hia ebodwa ehia kuroma ni nyina yetumi keke yansa ase kura wo mpuntu ewi a yetumi yibi ema ede boa etiwe ni de sebi mi yabi mi dia ade anso ma yabi bebri etibase ye boa se wo nana no sebi ebru wo botai bi so ani so ebi apese o ye school dan bi ebi apese o ye library bi epese o ye bibi sabi library na ye konkore akaka krabe ni ya wi but asasi ani say epese ye CJSS ye si dia ye kama enti aye adwen say be ya hye ya ye bebodwa ni bi afia wo ye ni ye na apeja kuro no na hyekuro na ni monyam ne yaso yatimi di aye na ja se mpanifo se amfo na kira ne to aso oboa ho a ene obi boa ho wo ye bibisa de na hwede ye ya aja onwie kura ban ti so na obaboa ho eti aye a se yanso ye de yansa ba ka school no na ba beso emu na obeso emu eti yanso ya bota no eti edwabo se de eye esa yanka bo mu makuro no esa mo dobo kuro no cause ye ba hanra e Friday ne ye ba ye di 3 days kina na ye be free a e ba ye kuro no kaboma bam ani gie wo m kuro ya bam eti me bona na abaso sebi oba fa na na mutuo no enhye ho no woni so pepepe ne mpagya adwuraman na enhye adwuraman kuran na adwuraman won fa nyina yie na ne pensu yi enhye na ne munya ana yeso da se
sɛnea yɛka kyerɛ mu no yɛgu so anananom ɛtwe nkɔmmɔ ɛpɛ afutuo abakwasɛm amammerɛ ne amanneɛ ɔhene baako ha ne nso ɛtwe nkɔmmɔ ɔhene adaroma udibrɛ ɛne udin yɛfrɛ me nana kunadu yi adɔm antoa korɔbo ankɔbea hene ɛbae sɛ yɛbɛta nana akyi na wɔde nafa hyɛ baeɛ bɔne bi ani ana yɛkasa afahyɛ aseɛ kyerɛ sɛ wakankasa mu afahyɛ kyerɛ sɛ yɛmfa ne sɛ adwura ɔmo bayerɛ yi ɛno ne ɔmo afahyɛ santima mu yɛwɔ akɔsidɛ ɛno yɛ afahyɛ na akɔakura pema mu so a ɔmo wɔ ɔmo so afahyɛ hɔ nti afahyɛ kyerɛ sɛ afi bi aso na yɛhyɛ ɛfa ama ɔman no ana ɔkɔ ayi bebree akasa afahyɛ bebree afahyɛ wei ɛne deɛ wakɔ pɛn no ɛsusuo bi da ntamu anaa osunsuo wɔ mpaa yɛwɔ afahyɛ ahorow na adwura yɛ ɔman a kyerɛ sɛ wotu sɛ ɛyɛ ɔman hene no nti na afahyɛ no tɛm biara ɛsiane sɛ ɔno nso ɔyɛ nnipa titiriw ɛwɔ ahenni ayi amammuo no mu nti no tɛm biara no ɔwɔ tipa titiriw ma yɛ babɛso nti wei yɛ afahyɛ a ɛda nso paa wɔ afahyɛ foforɔ nyinaa mu nana yɛma ɛne yɛ nananom a ɛwɔ sukuu no amammerɛ ne amanneɛ ɛyɛ ayera afahyɛ koraa no dodoɔ no mpɛ sɛ wo ba seɛ sɛ ɛsɛ abosomsom asɛm na bɛka fa amanneɛ ne amammerɛ deɛ sɛbi nana no yɛntoto no ase sɛ duru hɔ nom no a panyin sɛ adeɛ no baabi a yɛde to no amfa nto a ɛfiri tɔ kyerɛ sɛ mmeranteɛ aba ne maba nyinaa ne ɔmo asisi no ahu sɛ afahyɛ deɛ ɛyɛ nananom amammerɛ a yɛntoto no ase yɛduru hɔ a ɛsɛ obiara de ne ho hyɛ mu ana yɛda ase pii sɛ yɛba wo nkyɛw ne akasa meda mo ase bebree BARIMA OSEI HWEDIE no. Akaso. BARIMA no. Speaker sinu wa ba kumra. Ni na o ma je ko. We are Deputy Chief of Staff. Our Mapadi, I say, zero. Maybe I will go for Asiama. Zero. Our Minister, transport, so zero. Zero. We are a member of Parliament to Asante Mambo. Zero. One now, Papa, zero. I'm going to see what transfer. Zero. We are going to zero. We are Deputy Minister, our Minister of Foreign Affairs. Zero. Honorable Mbomba.
Also, we are Deputy Minister our Foreign Affairs. Ejura Kuromu haya ni eteteo. We started class 1 waha. We university. And I will for France and they said we were there, then we went to Tiwaah. Yamama Papa. Ya Papa, we see Chief Justice and I. As I remember when I judicial service, what I know. Yamama Papa. Yabra IGP, police is something. The commissioners, you know what to Amora, Nana Waha, Niaba Abiba, and they were Fakasia or Kano, Yamama Papa. Master of the Michamu, Amara Pasano, and Sana Casano, Nami Papa, who made us no siblings, the nine back, a cassette back on the baby to us. Send you must see I hear it. Sabe papa weso na me papa yiwo nyina akwa na me papa ni na yini nyina bibra sase so a masesa mo a me dia to pepa so no afa me dia to Ghana mpa yifo me ma me dofo na afri ye fosia wo autosumi no ni fa hema outside ko Bobo Hema. Okasa. Yama Papa. Nananoma. Mukasisi. Miniano anyamfo anamu amabayina mososo. Papa. Professor Babu Asante. Menana Oso Mema Papa. Professor Safoyeka. Oso Mema Papa. And I was saying, let's see now what I Zio. And I'm not going to titles anymore. Our practice. Zio. The brace, the back. Zio. And the brace, the way it is here. Now, I'm not a personal. Zio. Mamma, by the Akua, when the assassin. Zio. And I'm saying, the name of Tiwaah. Me pay for it. Zio. Yamama Akua Bakesia. Zio. Zio. Say, Sekyerene Apache. Zio. And Zio. Okasa. The regional police commander. Zio. The regional police system. Zio. Zio. You never had you by one police. Zio. Police, the way you come. Zio. You never had you when any management. Zio. Why you find you are saying also. Zio. Some regional commander also honor. Zio. Where regional commander, a friend you won't say. You never regional commander was at Zio. Control office 5 minutes in the pool. Zio. If you are when I'm listening to what you do, what it is security in your man. Also, away your radio. Zio. Whatever, not the divisional commander also was Luciano. Zio. One person the regional from no Casam to 1 year with the one. Zio. Zio. Police, Yadamasa. Zio. Now, if you say to 1 year war, I will cover. Zio. And to 1 year war, maybe a woo, Zio. Yaya young Mena Babu. Zio. Now, I'm a commission. Zio. Commission, I pay your woman, I grant you. Zio. Now, it's more, I was a sign parcel. Zio. You were IGP. Commission, I said, what is my one? Zio. Someone in the way. Zio. IGP was said, when the police here, the year 10, Zio. Zio. I'm a secret seminal. I come. Zio. When the police moved Jata. Zio. I bet you. Zio. Now, no. You bet me and send me no, as I was saying. Zio. Zio. Papa police Jata. Zio.
Abasama, some of my Abasini, Abaco. Now, make a yes away. Committee, no, Ababa, Wabajuma. Now, I'm going to Obama Payful. Obama Pay. I want to have a to Zero. Who will be and quite to me. Zero. What will call you? That's so. One, and no sign so. They took Casamo, Count no credit. Zero. Manama, the Pushapona, Zero. Young woman Patesica. Zero. On my way to say when they Patesica, Zero. Now, also, I and then where you're going to move it. Zero. In Ruchi, yeah, it's say. Mama, I say, Mama, more kind. Zero. Also, Patesica. Zero. Now, also, Mama Bravo. Zero. Sicano, Zero. Zero. Mama, the check. Zero. You're right, I'm teaching for some. Zero. What I asked him, I say. Zero. Yeah, they can't have a show on someone. Zero. I'm now with you. Zero. Mama, that's the way. Zero. Zero. Tell us, say by it. Wow, what you will come. Zero. I may be trade and I have 1 month. Zero. I am a journalist here. Zero. My veterans here, Zero. Now, conversation of committee kind. What do you say so high? Zero. Say, what do you mean by your idea? Not the name of mine. That's what you say. You don't know what mine. That's what's the baby. Zero. Mama was going to Akua. Zero. You can't talk about it. Zero. Yeah, because I get here. Zero. What did I pass over here? Yeah, municipal chief executive. Zero. Yeah, the school so far which were they make a winning. Zero. Say that you are not, but you never walk. Zero. Now also so. One was the best Zero. Zero. The school so the son, Zero. And I know Casay. Yeah, Casay, to throw much. And it was so many that's here. Zero. I buy the situation. Akua my grandma after it. Zero. And I know my grandma will be in Zero. When you are then I was Zero. Said them what you went to Manaba. Zero. And it is true. And then I Babu, Siama. Zero. And I know you're never possible. Zero. And then one of the ministers of Zero. And I know when was he. Yana was it. Zero. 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 Yakoso ade nsam dramo said ye hye mo bosa ye nananom atwe nkomo ene ohene baako ha no so ye pem dipre likuro ene ne obeka kire asantemani wiase na ohene mo akwa ba asantema so TV so ya me de bro ohene wudini ene wudibre yo medical achia asantemawura o say tu otoso mienu na ma kira Ejurahene na BARIMA HWEDIE na fei machia abadwafo nyina medi angasa ane nana asiedu amponsema metoso mienu adubiase twafo hene nana na upa afashe yasie no ohunu afashe sei yo enne ni da di kan a mede me na esi Ejura asase so na de ama be hunu ne me ho adwiri me ye me hunu sa santeman ye wade da bia me dwen se Ejura ogwehia odropani brekran ena watoto ne ama adubiaseman ya mamre ne amane ekoso ye na enne me ba ha nso ma be hu se sa na santeman nyina obi ebo no moden afasha edimu ye pa afasha ama asanteman amamre ne amane a ekoso ha no eye papa afasha no ewo nanim eye nana amamre ya yira no meboa anasa ino kre se wo hwe a emre bi ba ya enam za memmo no e ba ye no nka ye ma amamre ne amane akofom nanso nansen
ɔte kɔkɔɔ soɔ Ejura Santema Ejura ɔma ne homene so ne asanteman nyinaa kasaeɛ ɛhyɛ mu kena nananom a wɔ asantema mu deɛ mahu sɛ yɛamammerɛ ne amanneɛ deɛ ɛkɔ so ankasa a ɛnyeraeɛ ɛkɔ n'anim yie nana afutuo bɛɛ deɛ de bɛma nkyiri ma nkwalaa na ɛba no ɛfa amammerɛ ne amanneɛ ho afutuo a mɛde bɛma ne sɛ akwasi buroni abere a ɔba ɔman Ghana mu no na yɛwɔ yɛamammerɛ ne yɛamanneɛ a ɛno ɛna yɛn mpanimfoɔ ɛde tete yɛn yɛde bu man ma yɛde som Onyankopɔn twɛdi ampɔn but nneɛma ɛbaa ma aborɔfo yi de nneɛma a ɛyɛ ɔma mammerɛ ɛbaeɛ no ɛma yɛamanneɛ no kɔɔ fam nanso ɛba ne sɛ na ɔman no ɛɛkyea yɛamammerɛ ne yɛamanneɛ deɛ ɛno na wɔsɛ yɛsom yi na yɛtumi de pagya Ghana man ɛma no kɔ n'anim ɛfiri sɛ yɛn abibifoɔ deɛ Onyankopɔn ɛde maa yɛn ɛne yɛamammerɛ ɛne yɛamanneɛ a yɛbɛsua na yɛde atete yɛn mmɔfra ama yɛn nso amammo atumi akɔ n'anim na yɛtumi de asom Nyankopɔn ama daakye yɛtumi akɔbu nkontapa ɛde akyerɛ Nyame enti saa bere deɛ asanteman deɛ yɛamammerɛ no yɛapagya ɛma baabiara ɛrekɔ so nta kura mu a yɛgya wo no afutuo bɛ na ade ma asanteman ne Ghana nyinaa afutuo a mede ma asanteman nyinaa ne sɛ sɛnea Ejura ɔte kɔkɔɔ soɔ waka kyerɛ ne hemfo nyinaa sɛ galamsey ɛnya deɛ a ɔpɛ no wɔ n'asase soɔ yɛbɛsrɛ nananom sɛ nananom nyinaa nsom ɔmampanin nso sɛ ɔmpɛ yɛnka mmom na yɛn nyinaa no yɛnyae sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛnya nsase na yɛadɔ na yɛatumi adua nnɔbaeɛ bebree na asanteman ne Ghana man akɔ n'anim saa na Ejura ogu ahyia oduropɛne bere kwan ɔno nso asom dendenden a ɔreyɛ saa campaign no deɛ sɛ nananom sɛ ahemfo nyinaa nsom na yɛmmra galamsey no ase na madaakye yɛtumi anya asase pa nsu pa nom yɛnya mfudeɛ ne nnuane pa di sɛneɛ bɛtumi aka ɛde ama yɛmanfo nyinaa no ɛna yɛda ase pii sɛ ɛba wo nkyɛn wagye yɛ soɔ bɛ nso mɛda ase amu nana ɔdaroma odin ɛne odibrɛ yɛfrɛ me Nana Akwasi Abebresa me tosu mienu adum yi ne kyia me panyini ne me nana wokɔ afahyɛ na afahyɛ wohu ne sɛn oh mani agye afahyɛ no ho da biara nana yɛ biara ɔto ne nsa frɛn ɛma yɛba ɛne ne bobom ɛdi afan na ɛnɛ mani agye aboro so ɛfiri sɛ da ne da nyinaa no ɛnhyɛɛ no ɛnneɛma kɔ animu nti na mani agye afahyɛ no ho paa nana asɛ amammerɛ ne amanneɛ ɛyɛ ayera ɛde asɛm ɛna wobɛka titiw ɛfa education deɛ ama amammerɛ ne amanneɛ ɛyera ne sɛ yɛn nuanom no a ɔmu tufo ɛwɔ radio so ne TV so no ɔmo ma nkyirima ne ɛhu sɛ amammerɛ ne amanneɛ ne yɛ abosonsom but amammerɛ ne amanneɛ ɛnyɛ abosonsom ɛna wobɛhu aberanteɛ koraa a wɔyɛ dehyeɛ ɔnim ntimi afira enti adan na aberanteɛ a woyɛ dehyeɛ wɔ abusuam a wodi akonnwama ne yɛyie na wonim ɛbrɛ kwan a yɛfa so ɛfira ntema saa amanneɛ ne amammerɛ no yama yɛnuanom bi ahu sɛ ɛyɛ abosonsom ɛnso na wura TV so a ɛdeɛ ne ɛkyerɛ yɛn nkɔlaa no tari novera a ɛmfiri yɛ man mu enti amammerɛ a ɛyɛ ahɔhoɔ deɛ a broni ka sɛ foreign culture ane foreign materials ana ɛwɔ yɛ TV so enti ɛno na ɛsɛe amammerɛ ne amanneɛ no bara na ɔbɛhwɛ asa bi kura na yɛkyerɛ nkɔlaa ɛwɔ TV so yɛte yɛfrɛ ne sasa baadaban ɛnso no sɛ akɔfrɛ asua kete anaasɛ ɔsua adowa saa wobɔ sɛ yɛkasa tia no ɛsɛ abɔfra no ɛɛsa choreography ɛwɔ TV so ɔsa no asɔre dɛm a ne yɛbɔ yɛn nsɛm ma no asodɛ ɔbɛsa kete no yɛwo ne sɛ ɔsa abosom asa ɛno na ɛha yɛ amammerɛ ne yɛamanneɛ no nana dodoɔ no nso kasa kyerɛfoɔ titiri sɛ at times ne wɔn ba hemfo no hɔ a yɛ na dodoɔ no mpɛ sɛ wɔn ka abakwasɛm na amammerɛ kyɛw nti na ɛho nhia sɛ wɔn metu saa anamɔ no ɛfutuo bɛ na adama na nana ɔtena nkonnwa nananom no yɛwɔ abakwasɛm bebree wɔ hɔ a ɛsɛ sɛ mo nsɛntwerɛfoɔ no mo ba na yɛde to dwa
na ye nananom no ene ye manom no omusua na omuhu onse ade ba kwa ha ye ewo ya santima mu ne se amofra ne mpeso mo beko omunkrom akosua amamre ne amane every say omo maame aka kire mo se uko okrom a bosom amamre ne amane no bosom so lentimo media no ana ezese mo ba na yesu ebe bio ye punu mama mo na mo ba no mo ba ni aka abakwasem de aba ekosem ekire enchirima because enchirima no bebrenim abakwasem eno na ha yen so the bible aye kuta yesu a aye Israel abakwasem a onyankopon de to ma Israel fo tiduru ba bi onyankopon ka kire Israel fo se sam koduru asase am Awurade mi nyankopon me de mamo a monka ensem yi nyina nkyere mo manom na montro nguru mo punu kwa no it means say now person who say BBC abra no mo mizumo yi omufrim enti sane yama ni nyina na yesua aya abakwasem adan na ye de MPC bisua enti momra na mo ba ya bisua be ka kire mu ama mo de akire afoforo na na yebeda asipi meso me da masepa enti na me fasa akonya enso ade akia me amiru abafo agye kese a otoso nan adum yene na machi asante hema na nakunadu yi adom a otoso miensa ene ya Ejura pimso osetutu a otoso mienu na ye mo nyina afihia pa ewo ene Ejura afache yase that's the teacher and RPM ha na teacher Safu Kantanka the historian ye kaba kwa Samoa we teacher Safu Kantanka free mu a enye teacher so ha onye gase am kwa baba Santuma TV so yo mejimo so ebru teacher ebe kasa afashe bayira afashe Ejura afashe yi nchiremu kakra yo afashe egu ahodo aso obehwa yen akamma mu ha ana Ghana ma munyina krampo na kamma mu titiru ana titiru pa santimam etadi bayire afashe pa na bayire afashe no ebi oha enwa de adaswa edi adaswa e bayire afashe ena birim so aya ne se bayire potin bi afashe ena omudie ebi ena ne yehunu Ejura Sekyerene bayira ya friend Sekyerene na fashe ena omudi na bayira gu ahodo yewo kona yewo dabreko yewo bayira ahodo apoka afun afase nyina ya bayire na we de ya friend Sekyerene no so Ejurafo no ena ko hunu sa bayira no ena omotu ni din na ahoma bi oho ya efra no Sekyerene na omunim se bayire wase ana se eso bayire do omo ye no omuhu se obomofo bi ko wiram do ko hu se abo akokoti ewi sa ade no aduaba no a ebo wo fom na omuhunu se udi ebe ye no omu de ba fie ebe sohwe omu di ya obi anwo no omu se ene na ye de beye afashe Sekyerene afashe ahoma no a eso bayire no ene efra no Sekyerene okay eti bra ondi bayire no esusaso boni bi e ba na se bibia nsi eno nti ene omu fa ne se ne abaya aduane kese ama Ejuraman nti afibia edi Sekyerene afashe se bayire se de hu si hiyan ontu ko dwama so ana se ne de Ejurafo aduane a omunko na edi Ejurafo aduane na ansa na bekọ abonten no ebi kọ abonten na ansa na bekọ no yese omo ankasa edi bia gu omunkonwa so na omo de bia mansamanfo aboho mpaye di omo wie no a afi nana no mo a wa Ejura edi bie ansa na bi bekọ abonten akọ teacher na oba afashe hu ni sen yo na dutwam kire se afashe esida na we de ohwa obeka se Ghana fo nyina ena edi afashe ede na be chia se Ghana fo nyina na edi afashe o Ejuraman na ngasa da ho no Ghana fo
ayi ɔman biara bi wɔ adwira ha na sɛ ɔmo nyinaa ahyia deɛ a na hyɛ sɛ Ghana man na ahyia no ɛna bi nso fifiri nkran Kumase yɛhu Obohima ɛwɔ ha nti aman hodo atebu hene ɛbae ɔno antimi ama ɔde ɔwɔ ne mpapo ahyɛ obi ɛma ɔbae nti na kyerɛ sɛ Ghana man ɛna ahyia Ejurahene. Teacher ɛdi asɛm na wɔka fa afahyɛ ho. Yo afahyɛ ɛyɛ ade a ɛde nkambɔ mu ɛna ɛba ɛbɛduru yɛyi obiara hu sɛ ayi amaman ahodoɔ a ɛbɛboro bɛyɛ sɛ aduonu a ɛwɔ Ejuraha no ɔmo nyinaa bɛhyiae ɛhu ɔmo sɛ ɔmo yɛ nipa baako enti no afahyɛ ɛde nkambɔ mu na ɛba nti ade pa ti efutuo bɛ na de ma na nanma trankonya aka no a ɔmo nhyɛ fa no bi no ana ɔmo ɛhyɛ ɔmo yɛ so wɔnyɛ ne yie no ɛfa hyɛ deɛ afahyɛ ɔhene biara ɛwɔ ho kwa sɛ ɔhyɛ fa ɔhene biara ɛna kuro biara nso wɔ ho kwa sɛ ɔhyɛ fa nti ebi ni hɔ a ɔmo nsua na ɔmo nyɛ bi ɛmbɛni sɛ obi nim a obi kyerɛ teacher sɛ ebi ni hɔ a obi nsua na ɔnyɛ bi ne kurakura mu no woyɛ kyerɛkyerɛni amammerɛ ne abakwasɛm ɛkɔ fam amane ɛkɔ fam ɛde afutuo na no so de bɛma mɔbiri no a ɛba no yo ne nyinaa ne sɛ mmerɛ bi a na yɛse ɛyɛ abosomsɛm no sɛ yɛhunu sɛ amammerɛ ne amaneɛ no ɛnyɛ abosomsɛm enti abosomsɛm wɔ mu koraa yɛpia to nkyɛn na deɛ ɛnyɛ abosomsɛm no yɛde yɛ adwuma ma ne yɛyi ti yɛda ase sɛ ɛfrɛ wagye yɛ soɔ nso medam ase Asantema so TV ɛna akɔ so hwɛ no yɛgu so ɛde nsɛm no bi ɛbrɛ mu Naima ɛmo akɔ ababa Asantema so TV so Ewura Naima wobɛdi akonnwa mfie bɛsɛ ni atwa me bɛdi akonnwa ka bɛ bɔsome miɛnsa na mfie miɛnsa akonnwa din de sɛn na kuro bɛ so na odi hima yɛfrɛ me na nafo amansa me de hima wɔ mampɔ tunso mbutoku na mampɔ hene atomfo hima na wota akɔ afahyɛ ti sɛ paa bi eta bapa afi etwa mu kra ye ba ha afi etwa mu de ene afi de ne nsusu ye dantamu ana me famu de me ni sa afi de aye discipline nti me famu de enka afi we akona anim se afi etwa mu na oya himai ye ba mu nche se nkyerefo ba mu nche be papa kwasem a anasa amamre ne amane a ya na mu mpesa mu kasa de ntra enya obi a na abakosam ne amamre ne amane de ya de 20 ne se abakosam de atwa mu a wohunu ye ana wabete oso ka kire nchirima na mo so de ya adesua na mo so aka kire mo so nchirima eti to me mfam de obisa me ya de menim bia meka yesu sane o school ne ya kire ya amamre abakosam ene ye nkyire e de asa na abeka kire Minister of Education ene a kire de meka ne se omoma no mrem omo nhihye bi a mo ahihye omo masa de no mrem fi se sa amamre ne amamre ne ni ho a ye to mra bebre eno na ama ne enema bebre busuo ntade hye basa ma pepa ye ho ye wrawra ye ho behu na ensama enfra na ekoso se ye kira ye ho anase se ye sua anase omo de bemu a eye die nara ebi beka obi tirim ama watu sa na mo no a edi mpunto be ba santeme na na da ase this me da ase pi Naima ade efe ohun ofe papa na na wodi hima wo hin me de hima wo hodo okro wo hin din de sen na na ponsa be ma the second na wodi akonya be fie sen after 7 years na fie nson e fie so afi bia afa hye wo ba bi after da bi we ni ade afa hye medical na me safri asante mampon ku beta me na na kwamre bra odi adura akonya ye ya asona wo se misati hima wo enfante hodo okro eti mikro ya no mampo wo enfante mikro ya mamfante wo mampo wodi amantrenu mpachai na ena fa hye na wo hunu ye ena fa hye bibia ye kama mani ade pa bibia de we eti ani pepepe okay ede na baka kire emofre si so osu ene wo mu ane na basa efa amamre ne amane wo Jamaica ne se me hwe de wi asisi kro no a me se wo bia se ontena se ne ohwe so be de obeko school
ɛna hima di ahenie wan ko school pra untimi nya dai enni enti obia mana dwen nya na dwen so obeye dai obeko school na daache no ebre bi beto obia na wudi akonwa fra wo fie ya fa wa na watima nya nimde ka ma ye dai ebu mai ya meso se enkosoma e mo fra siso aro na you my da sipi that's very They ground they push it. You wait, put it on the floor. And I say, what I say, you leave it like that. You can bring it back small. It's too long. You can bring it back small. When they finish, you press it, then you come and press it nicely. They will shake the ground, it will fall again. You like it that way, put it down, it will fall again. Me, I don't care, it's not for me. Yes. You have your time. Deputy Chief of Staff, Odimonyamfo Emmanuel Edumwa Bosman, Honorable Oforie Siama, Ashen Dumedie Suafo, Honorable Thomas Mboma, Suafo Abediecha Ohe Akwentu Mun Semso, Odimonyamfo Amprechum Sapo. Oswafo Abediecha Ohe Akwentu Mun Semu Eso. BARIMA OSEI HWEDIE Otosumienu Ejurahene. Akua Tiwaah Otosumienu Ejuramanhemaa. IGP Mpenia Obesi Danan. Adofo Ayato Nsa Afremo. Mpenia Wohwe Abambo Edwumadie so ewo mansin mu. Asofopon a wo ha Chief Imam enene mpanimfo Nananom Adofo a odi dwuma ewo ko wankrata ne mfidie so ema ene merma. Eye ni gisem ema me ene se mene nananom aka bomu ne adofo a ya to nsafre wo nyina na ye di ene Sekyerene afahye. Eye ahohoaho amame se akwanya so aba se menka nsem ba ko mienu ewo dwumadie yase se ne ye nyina enim no Sekyerene afahye eye dwumadie be yedi no afibia na ne ntia yeta ye ne sane se ye beda ase na ya kire ye ni so ama onyankopon a obaade na nanom a wanya wo mba bi kro se ne wona bambo aye kese wa ye nso onhwe sopa ewo afia etwamu no mu enhira a wode dom yen ewo mfuo huru a ye so no baya ye dua ye ni titru bayire a eye Sekyerene a ene ye hye ni fan samre ya muso no nananom ena mahobrase kwanso bompa ye se enipa ebedi yanim afia ye kowura mu enhira ene adom ebeba ama yehu nia epese ye ebio esa ye mra akwanya ba se hia se nipa pro ewo kru ye kwanso na yeto adwen hwese ne nyame de ebesi mpuntuo kwanso na yebramu asiyenye nananom emra yedi afahye ya ye kai ye nananom a wonyon ba bi kroi ensese ye ma ye wire fie se yebebu nkompon hwe yachi afie twa mu ye dwumadi a yedi ye nyina de koye na de ankoye de koye de ehu be hia se ye be hyemu kina de yankoye no nyame nnum ye na yenye nsiesie ene afahye asempo a edaso eni se yeso yensa na yape mpuntu ewo Ejura asase iso we eye asemo a ehu hia ye na de ema ebaaye
Fareban any onipakura who decide to media anymore. All preset Ejura Mpuntu Ebe and Chefa. Yadanya Miasi say Ode BARIMA OSEI HWEDIE Otosumi no adom ye. Esan say Oyobi a Mpuntu Ahyenema. Na sitra eye Mpuntu. Na dayesu eye Mpuntu. Na otu Mpuntu anamon kosi se Mpuntu ebe ye ne mai Chefa. Sa oni owure ya na nayi a owo anisodi hu na tisei no na yehia no emra atisei mu nananom ema ne marima ayonkofa kese na eda asumbie ene Mpuntu ntemo ebi biara asumbie wo no Mpuntu otimi ko ho mane yeye na se yebehwe na da ne nso a ebi asakasaka wo no Mpuntu etorase saa kwa yi suntino na yesre say enyina betra se ekuru yemu betra se asumdue mu esan se ba bia sakasaka wo no enifa hudie na wadwen Mpuntu adwen mempa ye ni se enyina beso BARIMA OSEI HWEDIE a otosumienu ni nananom atrankonwa asen esan se wahya se a wo furu duapa ehu behia se yebepia wo nananom say ya transidin na ya hye bibi nso a ka yebehu say nyame adomara kwa asumbie esan aba abekata Ejuraman so na de enti a we ebaaye ya sofopon imam nom empire oboma omaye BARIMA OSEI HWEDIE ne na trankonwa kesa a woni assembly atwo afei bedwa ehwe bambo nsem so mechire music ene ankra bia watu on ho si wo se obehwehwe se asumbie ebeba ye man mu nananom MPP abai onim yie se asumbie ni Mpuntu ebetintimu a na nhu hia se abambo ebetintim pa ewo Ejura Sekyere MCE mu ne santi no abai egusuara a all side bambo jumadie huru a ebi ni hadada no ebekan ho me kasafa Ghana Immigration Services, Customs and Excise and military sa ejumakuo huru a eya abambo jumadie no enyina beka adofo a hodada ho a prisons, police, fire service ne dia keka ho no a yedim say nyame adomara kwa Mpuntu ne asumbie ebetra ye nchen da every ajuada ko no ebetimi ahu se asojafo ebeta abaye kuro mu na osiesie won ho na wode edi won dwuma de ye kan se obia emmane yemu enhihye no ne kuma entu obia nkoso no oni ne dwuma esan se omma ye se obeye obia bibiara na mmom wona kwan bi so obefa kwan boni bi so apesa obedi enipa bi nya se obedi sakasaka beba on de wo de wo nipa ne de uhu won adwane nananom ansa na metrase no fasa akwanya yi so ada BARIMA OSEI HWEDIE otosumienu ene nanam atrankonya nyina ase ewo Mpuntu ohuru a wadi no Ejura MCE mu ye eba adwi mu ntentem eni fasu a otofa Ejura ayaresabia ne ho ayaresabia a ma a okwo esusu a wesi sa edan sonko ama won e wa ayaresabia ho afei fire service mpanimfo ba bia obenya tram na wona adwuma aso yie na ne kura ene de entia ye hia ha nei police for abankese nananom ahya ase ye bom paye se ene afahye ne ntubu a ebenyan ebetima ma na wie peye no we num ye no ma bia na OSEI HWEDIE ene ne manfo na trankonwa e de adom mai me wogidie se yensa ye bekan kakra no ebebo yie
na ɛsan sɛ wɔn ɛfuru dua panti no ɛho bɛhia bebree sɛ yɛbɛsɔ wɔn asene meda obi biara a ɔwɔ ha ase titiri nananom adɔfo a wɔfiri mmea ahorow nyinaa baeɛ sɛ ɔbɛta dwumadie yɛkyerɛ na nyame animonyam ada adie mempaeɛ ne sɛ nyame abambɔ ɛbɛyɛ yɛn nyinaa kyɛfa ɛkɔsi sɛ yɛbɛsan ahyia na yɛsan adi Sekyerene afahyɛ nyame nhyira yɛ mu nyinara afei hyia pa. Thank you. Nana adeni buafe ya lukuru butubu hene osi kasebe osi buzu anemu ewie Nana Mampohema Hema Bakope the Minister for Transport Babu Ofori Esiama Deputy Chief of Staff the fellow Carlos Nanalum Police mpanyinfo a mo ha Oni be say ye very years all protocols for them Ewie aye me di say me nana o say we dey we ba ti say na di me dey ya mo di hai me mo mo ni na so me ready Ejura dey o friend we Ejura say me no friend we dey our friend we cool we na meka siafo any adofo a ye invite wo mo so mo mra na dwade ye nyina ye meka ye sa ewu bi na otaye no etimi emre yi ya se papa na first time we invite me na say subsequent one say ya ma you free na we say me so akuna me to fancy me eba se mabofo bra yi mi ma so mo mpe wo mo afia de tu ka pia gira gira ni ma ni ko so ma ba fi na ro be ni se le ba gira ko be ni a du ni se ya mo mo wa to mo be ye ne mo pe sa mo mo so mo ni ya na mo ta ya to ni so e ya se ba se o pe se unya divisional police headquarters ya se unya da no a Police before say you are from Mumina Bano, who is a back. Ejura say Hano Akua fast went in a police headquarters for her and the retired here, the Plamu, the Tawati, Ribia, the Nana, and then I ever said, Kakatin Tribia. Yes, I never could be alive. Ishia yes amafo say sabotaya no bia momode no ntubutu na kakra obetu no famwa yemba dwumadi enkonko wi masa ni ya no tawati on dia so ne ko transe no na leso me kwa kakra me de eboa dwumadi a wudie ne ma 100 bags of cement so a bomo ade to so me di bomo ade 10,000 Ghana cedis yo nana OSEI HWEDIE a to so mi ye nana Ejurahene nana num atankonya e to ye safra mo se mo mra meka ye ho na ene Sekyerene afasi Yama emeya eyefe se yama me eye obai hima nana ejakodi ma boima ene yama me eye nana Tiwaah ye Ejuramanhemaa ya hima ka hu nyina Ejura Municipality Executive Minia eye the Minister for Transport So, Minia, the honorable member of Parliament for Mount Conference,
And I mean, Thomas Mbomba, MP for Tatali Sambuli, was I Deputy Minister for Foreign Affairs. One year, Ufimesu. And before a war high table, the two men who Director General of Prisons. And before the high table, like I said, all other protocols from there, because of Bonia, and Emma said, Nana, Etu, and Safra, Mose, Omeka Yamuna, Yemi, Sa, Sekyerene Apache, Muni, Ose, Ayo, Na, One Sumanai, Abba, Mose, Yemi, Sa, Apache, Apache, Bia, Apibia, Yemi, Erikai, Yana Noa, and then Ayo, India. Esa se Saoja Ejura ya kese ani Ejura ya efe na eye yana na Ejurahene ani panyinfo a won apoti o muslim ani aja owo a ya ba ebe tena asase bi le isu Ejura ya ba bia abiani bia o beto fo bia no eyeye na Ejurahene ni panyinfo so abi o muslim a won ahowo na ma enne Ejura atre bi ba ebi na ibi se yana na OSEI HWEDIE family so wasaka ahiyenu ama ahiyenu ayakono ene ahiyenu enye se yede tra efu ahiya yede pri ebutru ebe Ejura ibi se yana na beta be nsa akoye so ya mu se butru ebe ena akoso yinya ni ekabo mu a yinya ye pe yinya bo ama Ejura aye ngabebe se ebi a twemu we know because I was a flash point. Then you can say a flash point is a fee as well. A very young at my full walk. Any year, I'm on your full walk. And that one, I'm a side people in her. After she said, a dry flash point room, a 2 walk. It's necessary, young, I'm on your floor. And year, no way away, Bravo. The problem what he said, the boy in other time, so my grandma can say, a flash point room. The day you free home. America said, if we appear to win a point, say, Castle, Kabuma, and they say, Kabum, Papa, Abegra, in a second say, Emma, in an executive. Any MVP that's almost to say, I can't win Amaya who say, and then Saka, no way, Grano, a young home, if you want me, and fire, you almost said, and you said, if I call it, the year they did before. Nobody said the big side will worry you a free progression. Let's say, Nananum, you know, who say, Obabua, Amayani, Amamofo, the Ebuas in the Maya, Sir, the boy in other toys, who say, a grand Apotoliano, yes, so the Maya Pemia, yet you have Wapasa, Pasapaladi, the boy in other toys, that's me every woman. Say, but was it if you are a Kisa, that work, and the day every day. And say, Nanabari, or what did you hear say? If we have what amount of corona for the piano, which is something as we have become Akua, I'm at me, every day. And say, by but I say, this will be you so. Na young Paka Council, you baby. Yes, I say, I'm feeling a young woman, maybe as like I said, planning committee, and as a committee for said, when we saw, I said, and I must ask, I said, will be already, I said, will be a moment, say, made to work, he said, it will be a be here in the intended purpose. Yes, here, you can't say, and one day, because okay, say I'm free. Now you can't do so. But I'm free mind. Now I'm going to be a young man. Now, every before, but won't be able to see. Effort, I was born here. The business acquisition. I'm the Ambassador. I'm a planning committee. And all my project committee. Say, all my money said, the point is, we are a piano. And I hear you. Million dollars. That's so. Even if I say, and then. MPs will move. A woman with his speaker is any problem.
And the woman who said, "Yet to speak and say, don't push here." That's what you say. I want to say, you can, opposite is it's here by a year, anything for a drag, the process is here by the executives. Yes, we are going to with 200 bags of cement. For Ejura Sekyere MCE, the Honorable Member of Parliament for Mampo, Peku and Prechu Sapo, the Honorable Member of Parliament for Tatane Sanduni, Thomas Iboga, members of the Diplomatic Corps, representative of the Chief of Defense Staff, representatives of the Inspector General of Police, municipal chief executives, Ejurahene, Nalano, Zongo chiefs, the Ejuramanhema of the Nkwanza Traditional Council, senior public and civil servants, heads of security institutions present, executives of political parties, distinguished guests, members of the media, the Honorable KG OSEI who celebrated his 90th birthday 2 weeks ago. Ladies and gentlemen, I convey to you the warm greetings and respects of His Excellency Nana Akua, the President of the Republic. He has asked me to extend to you, Nanano and the people of Ejura, his congratulations on the occasion of the 2022 Sekyerene Yam Festival. His Excellency is very grateful to you all for your support and loyalty to him and the government. And Ejurahene, I also extend to you the warm wishes of your boss, His Excellency Dr. the Vice President of Ghana. As you are very much aware, His Excellency the Vice President is no stranger to this festival. He regrets he is unable to join you this year due to previously arranged national assignments. Ladies and gentlemen, I will start my address by first congratulating BARIMA OSEI HWEDIE Ejurahene and Tiwaah Ejuramanhema, elders and the great people of Ejura, for following the footsteps of your forefathers to celebrate the Sekyerene festival. Festivals such as yours is one way of the ways we Africans show appreciation to our forefathers and mothers for their contribution to the building of the society we enjoy presently. In time past, such festivals were usually confined to performance of traditional rites, drumming and dancing. In recent years, beyond appreciating the good works of our past compatriots, festivals have become a medium to showcase our rich culture, initiate projects and fashion out strategies for the development of our communities. The festival activities you line up over the week-long celebration are all in line with the modern practices during festivals. They cover issues and events of social, cultural, and contemporary relevance. I do commend Narano for their deliberate planning and foresight. Narano, I find your theme of the festival, which is, quote, "Let us join hands to move Ejura forward," unquote, as very appropriate, not only for Ejuraman, but for our nation Ghana as a whole. We need to eschew petty squabbles, bickerings, destructive criticisms, and despair. We should not allow our parochial interests to blind us to the collective achievements you have achieved as a community. I urge you to rise above the challenges that face us now and stand together as true citizens of the land to build Ejura and Ghana as a nation. The 2021 Population and Housing Census, the Ejura Sekyere municipality has a population of approximately 140,000. I am told that virtually every ethnic
municipality prone to all manners of crime and theft. It has therefore become necessary to upgrade the police strength to a divisional level. The government is pleased to note that BARIMA Sekyerene MCE and Ejurahene is leading his community to put up the infrastructure for the realization of the police division. Nana, once more, I congratulate you and your elders for this initiative. Distinguished guests, ladies and gentlemen, I join Ananu in appealing for cash and material support to complete the project. I am pleased to donate 50,000 Ghana cedis as my personal contribution towards this noble cause. On an occasion such as this, it may be a sign of ingratitude if I do not praise our gallant farmers for their continuous efforts in feeding the nation. Ejura has for long been recognized as one of the food baskets of Ghana. Agricultural produce such as maize, beans, yam, of which we are celebrating the festival today, cassava and livestock abound here. The government will continue to initiate policies and roll out programs that will make farming less tedious and more profitable. In our effort to produce more, let us not forget about the future generations. We must do everything possible to protect and preserve our environment for their use. Chainsaw operations remain a serious threat to the environment. The uncontrolled use of pesticides and weedicides is also a serious threat to the environment and our health. I urge our agriculture officers to intensify their education on the correct use of agrochemicals. The government is convinced that the success of Ghana and indeed any community depends largely on the quality of her human resources. It is for this reason that the government has not relented in its efforts to provide facilities at the basic, secondary, and tertiary levels to ensure that every Ghanaian has access to quality and affordable education. I will encourage all to take advantage of the government free SHS education policy. Finally, I wish once more to congratulate the chiefs and people of Ejura for a successful festival celebration, and also wish the distinguished guests a safe journey back to their destination. And on behalf of the presidency, all the workers who together with Ejurahene serve at the presidency, in addition to 50,000 cedis, we are contributing 500 bags of cement for the successful implementation of this project. Thank you very much, and God bless us all. Medase Mejnaha ewo Nana Ejurahene BARIMA OSEI HWEDIE Nana Akua Tiwaah Ejuramanhemaa ene Nana Nwakra Konya anamu ade aseda kese ema obia oba ha eba beboae enkankan na sida ekọ ya ministers ene MPs ne panufo a omufiri Akra eni Kumasi baae enu se samre o ma sori kode na nso enu se omo bete se wode enkra kese ene de ma ho na ne kra kese ya etoso enu ko ose onua ne papa dasibre osebunsu ona kroi ne dia na wantimi amade enu wayi nana botoku ne se omesi nana nana ohini se onu se bia onu kwa na beba afedie yenkohwa onu ani maame nana ajakuma divie ye otosumienu ene wabai oban soso one
ɛto so Ejuramanhemaa Amanhemaa no bebree ɛna ɔde wɔn aba nana wama Ejura ani adane kakra akɔyɛ a galaxy of Amanhemaa ɛna ɔmo aba abɛsɛ ɛnam sɛ bi wɔn kura na ne die di kakra ɔde ba ni ɔhene sɛ ɔda wase nananom ya mo bae ɔhene sɛ ɔda mo ase nananom ahemfo ya mo bae ɛna Ejurahene sɛ ɔda mo ase mpanimfo a mo bae nyinaa ɛda mo ase afahyɛ yɛhyɛ aseɛ yakɔ akyiri efuraseɛ ɛbɛyɛ efiada no ɛne yɛde ati dwuma abɛsi saa mmere ne nyinaa nipa bebree ɛboaeɛ ebi de wɔn ahoɔden ebi de wɔn sika ebi de wɔn anim onyam ɛba bɛboaeɛ ɔhene sɛ ɔda mu nyinaa ase na yɛnwiaeɛ nyame de kyɛn a ɔkyena yɛbɛyɛ asɔre na yɛde agya otwa diampɔn ase eti sɛ wohwɛ na ase da yi a both of times yi a yɛde otwa diampɔn deɛ no akɔsie ɛyɛ ani sɔ bebree sɛ waboa yɛn na nkanka ɛnnɛ wakyi wie mu sɛ yie ama biribiara akɔ soɔ nti yɛkyena yɛbɛsɛ hyia na yɛade ho nyinaa ase ɔhene sɛ yɛakyɛ kakra mpanimfoɔ bebree asɔre kɔ enti ɔmpɛ sɛ yɛbɛsa agye yɛn abɔ so enti ansa na mɛfiri ano mensa fa aseda kɛseɛ ɛma nana agya kuma di fie ɔne aman ahemafo a ɔmo baeɛ anaasɛ yɛnka sɛ ɔde ɔmo baeɛ ɔse ɔne deɛ ɛnɛ no ɛyɛ ne Ejurahene ɔse ɛne deɛ ɛnɛ ɔte wɔn maame no mu eti nkanya deɛ a ɔpɛ ntɛm asɔre akɔ baabiara ne maame efiri mampɔn aba ne maame efiri ɛtoso aba nana Amanhemaa no bebree nana afiri yie fosua kuboɔ yɛ ɔtɔ so mmienu kɔɔ nifa hima and kɔɔ obo ahima ɔhene so ɔda mu nyinaa ase sɛ mokɔ na mutu anamɔ mpo bɔ mpaeɛ a mommɔ mpaeɛ na monkae BARIMA OSEI HWEDIE na monkae Ejura na sɛneɛ dasebrɛ sɛneɛ monkaeɛ no nea ɛto yɛn afe atwa mu no ɛmpɛ sɛ ɛbɛsa asi bio na mobɛte yɛn ka no na mote yɛn ka nkapa yɛyɛ appeal for funds yɛn sɛ bebree ɛbaeɛ a na ebi agya ɔmo wallet wɔ fie ebi a ɔmo abɔ so koraa deɛ nka ɔso so ɔde ba no wamfa ama eti wokɔ a bɔ mmɔden na deɛ wɔ hɔ biara no fabra fa money wode mane na bɛsi ɔhene so a yɛn nsa bɛka na dwumadi a wahyɛ aseɛ no yɛtumi awie ne fɛ so ɛda mu nyinaa ase twɛdiampɔn nananom ɛnka mo ho na ɔmo mfa mo kɔ nkɔkɔduru fie bɔkɔɔ ɛda ase ɛbusuafoɔ de ɛkɔ so ani pitiri mpɛni sisɛ wokɔ yi asese nsu anta a ɛyɛ dɛ adeɛ bɛsa ɛbrɛ du sɛ dwumadie no ɛkɔ wieyɛ afahyɛ kɛseɛ ɛkɔ so wɔ Ejura ɛnɛ yɛ ne pɔmpɔnsoɔ kɛseɛ paa nananom atra nkonnwa ɛtena aseɛ na afei ɛyɛ amammerɛ ne amanneɛ wɔn a ɔbɛtena apaka mu tenaeɛ wɔn a afei so nneɛma bi a ɔsɔ obiara yɛ bia no wɔn yɛ yi aba mu mpanimfoɔ ɛba bɛboa yi ɛtitiri ne ani tiri bebree nananom atra nkonnwa efiri amama ahodoɔ ne nkurokuro ahodoɔ so wɔn nyinaa bɛboa ma dwumadie no
ɛyɛ pɛpɛpɛpɛ kama fɛfɛɛfɛ dwumadi na wie ni aha ɛna edi mu sie Asantuma so TV ni ɛbɛrɛ sɛm di aka no yɛde ba bɛka mo ho ɔbɔ ba sempere mo ho bidum besia ɛbɛsɛ ahyia bi Asantuma so TV yes so mo so pa